wo akwaba efambra emergency Ghana TV na enenso story abeka mensa no memfambra na membe pensen mu enkyerɛw na ne nyina ne sɛ rabe bia bepie mu ha se ya ono de adwuma ɔyɛ ene sɛ obekɔ achima afei nso san so kyebayere eton na rabe nsɛm a ɔka ene sɛ ɛyɛ abrante bi okohia no no ɔyɛ na adwen sɛ ɔne ne betena ene ne wo baako mienu so no abrante sɛ mofra no enye ne ma enu ti ogya rabe ho ekokoye oba foforo ho ade ama rabe edi yaw agbo be ma ne dua sɛ pa sɛ obenya ba ato ne nan so bie mu de nyame panwu enya ade a obenya ba ba akokra nyinsempo enya ade a ne yire na wakɔwale no obenyi nsempo no aka sɛ otumi ɛwo ba anaso otumi afuro ɛwo ba rabe di yaw ni abema ne di ne fam no ne ja enu nti odrimika aba otek fm kyerɛkyerɛ ne nsɛm abusua ka me ho ne yenkonkotie ne eba ya kyerɛ ya adwen kakra de afa ho yenkɔ ne yenkɔhwɛ video no embra na ewurai oba no one ne mamienu enenam oyoba tuntum enye wone a efrafrem no bia maame ba afidie no ye ni nkomo oho te sɛ nankopɔn adome ho ye ɛyɛ biewa no bibi nti sɛ wanhu nanimu a wadama ɛyɛ afa kyeme na me ne ewura yi nkasa ote he bacho miti ameku ɛyɛ biewa no wadi mfie sɛn 38 years ama kom no wa ufie na ote o han dan o han dan unchini ama kom hwa na ufiri baabi na bai bekwai sante bekwai ana sehwi bekwai asante bekwai yo ene mikrom ni ene wo manim ha ewo afidie isui na adwuma be na ayo na makwa achima ene makwa achima oton de yi nsamna ni womu nsamna eni omo ode namu wo me aye ben bebia achima mu de bebia mtimi de ko bebia na nsamna ni womu dwasesi etesai ekoye na faso ni so first no entise first no ankakra eno nso yesene sa wote faako awia idi asem ena menua ba ede waba manim ha ya bie wano kasa den ne ente wonka na asam de ba na pa awia bie wano asam de ba awia se ni abrantie bia wo mienu na wanhwe me ni wo ye no monsem bebre kwa be ma no nyima osmenje koyigu mside nipa de ma yebone ya mensan koyi ni se entungu ba panyin no otu ne din wi ose ye kwa aba na msiyo kwa baba ho aba na msimati na sikan wan sa aba sikan wan kwa so winsum na me amde me ho bo me ho so a di pa mko manfo sipa me kusi manfo na mamne yesanam de wo akwala no kwanya mfie du tobo eja kwa me ye ni ye fa onsa gu ade ne so ma wano men akura na nya mfie du panyini no panyini wo mfie du mienu na paketo no wo mfie du okay afina na panyini ko GHS1 my pema fitike nes drink nkiti ma se ma fe o ma maduru form 1 kan do so be ma no so mfre na no kan odi matem teacher for school wo nyina ka bi se hwewo ma da chim so be hwewo no odi matem o kan se ma ya so jimifuo kwase jimifuo na de me yakura ne se asɔre mpanyifo hia sɛ summe sɛ ko wale de summe o so ni sum sika na mekobu bem nesin niema me baaya esina busuafo aba sɛ of my bontin to nya ma bontin wantimi ama me wansi sɛ gi ye adwuma fa hwɛ nkoda no na oba sande and foreign sande ko wale na mso bu mkwasea mmati yawo o ma fa yawo bebre mu nti sade a wonya ma enka me ma no ho da wasi kwasea ba we nyame na msimye nyame nso ya na ma femu no betimi koda hospital nkwa yare koda hospital wasi mintimi mwawo nurse bi pa ho na mfentwa hospital bi mse so che mi nyansa nurse for nse ade na bla wo yesa na be man ni tumi ka kire o se paper hospital ho na fatua hospital bill enkwala ne yare mu obia kumedia kasa o de mensu kasa na minti wasem na be mani tin wo hwe nkola no hospital be cross bibi pa of hospital ka na we bia komedi say pa ko form 1 was won timi moa
ofina akase bibu abonua na me mo ni dua me de kosua me nyem 8 months no bisima me la say me pa kosua ya na koto da dwuma mu wo ko be bi gina ai na me hu no na koto wo na no se wa me ya no se me se fe de ma be hu achi ka be hu achi na eno ano na me 8 months me ko wo ye wansi wo biem na kora na mfiedu nti me asma bonua me mo dua asma be ma ka kire wa ne se wonya man kan kora ne hu biem da because the other year me no o me fa ya o ma ti awo mu ya o wo to awon hwe nkola no so awon nyankra ne hwe nkra ne school amukọ buso die ye omia menye ominyo na me for so na de ba kwa mi akra se me ba kokonya problem ni tire hu gi me bro bosia me chi ba so boa me bi na me yin da we ma esim ni bi ona de yare ni akra nti wa kon ya le na fede ma bre ma ho di ntimi bi mu nkola no o me hwe ne ma na me ma sum dwe na me fa nwene na se ma adwuna ma fede adwuna ye bebe obetiri na ma sam de ba ya Bema no what they say. What the coffee poku? What they say? The mama ya free. Coffee poku no what hey. What me duma? A year be one no. What? What show you? She mama nkasa asem we na memfa moa ewrei. Mama ya free. She enye obi pe ene se ote efidie iso no okasa tio wonya ope ne se ugina court wo kan wasem enya ope ene se ugina nananom anim na wo kasa enya ope ene se ufi asem wo tam dia kotena bonten no obi se yie ufi asem na wo kosi no wo abonten ontuma gufi si wade afie na wa na wahunu hunsuo no se ne etie na kohwiegu hweo enya wo pe enyu obi ape wo yare ya edawo suo yi a da bia wo de bo akima uhunu jataba no aka uhunu oba ade achi ame no aka eja kwa ame na abehu ano aka enya wo pe wo enya wo pe eye bibi ntia wo ton wo yade a wunya no aduru da bia me kase se wutu anamon a anamontuo no de eye memum hunu ba bia wutu anamon nafa sebe wugiye die nti eno aba yenim ha wugiye die nti eno aba yenim ha enti so aba yenim na de wom ye nhunu na ye nyina so na ye nhunu de sese ye ya emwa what must say good enti jaisu now the yenin komo good kofi pokui otemedoma oye adwuma we na oye adwuma we hwia adwuma wo no oye adwuma oye de adwuma electric weather ososo na de electric weather ewe hwia adwum okay kwa be na afa so awuhia no bomi free mo ahyase na menhwa de se ne ye ya wuhia no kwan a wo fa so ne banyim de dikan ne banyim de tosum yenu na afa de ye be ka kire wo se wo fa wo nkwanchen enti sa nkwanchen hwa de be ba begya wo no bomi free mo ahyase na menhwa de na me de me be mitim be na me fun obere na me kofaaye esi obi o no be na ma be yanti na ma ne dem delete na se obi o frefrem sa na se o na ma ne de ma no na me sisa nti oba no be hu me no so sister me no be tena me de ma me na ehu ni bi na wa na o se bre fi na nin se first one by o me ko meduma se me ko ni se o so o no be tena e na o se bre ni fie e wo meduma ho e na o ko ye ti o ko ye no ene oni uhyiaye ena first nyinsen bai sa abre na matena disɛn na nyinsen ne bai nya abosome miensa ena nyinsen ye dikan ne bai enti nyinsen ye dikan ne bai na ye dai bo men kom na o se men ko yin se minni mun san ko tumoje ngu ko se me sa maye boni na de me ko meduma ko test na se nyinsen o ha me ya nam se mi sumi de men se no na bi kire se me ko papa wo insuta papa ne se maame o baba ni bi ma nyinsen no be man si da onje na pan se me maji nyinsen so de papa ne maame ne de o mo nwale papa ne e se sa de anto baba ne bi to on hwe maame ko to nyinsen ngu na oji akora de maame be ma isi papa na maame na ji nyinsen de on maame no ti maame ya tam sana maame be ne papa yire no na matu akora de dina mo e se mo kora akora so mo nyaawo o ba sa na wo ha na osibra na papa ne se
nya wonti oni ne wo de edi kan no odomo beto din no e no omo ka ade yi so omo nya me ebisa omo kra so omo nya me na papa see you so ho hospital ba disika mako na akonya 2 years mu eko 2 years na nyinsen for ba no see kito na penna 2 years dia menko nyinsen ko nyinsen ni bisengu maame tobu wo fa yefuna edi kan no be ma no de yigu tete wa nyinsen ne kura wo se wonye na wo ko ne papa ho wonsuta na ne papa ekokogye ane wabeto akwada ne din o se ye nyaao yanto aso a na wasan akwa akwanyem de otoso mienu adai Nana be ma ga cheme se kubo me ho ban family plan na me nim se etimi koso nyinsen na o se kokoyi na usua hwane kansa be ma no koyi na usua fa na wo koyi ko se family plan aye den na mso koyi ya botunu mu na me nyinsen bae wo sa de menye na ma fodu ato am se wonye dia be hwe me nyinsen hwan dwa atoa ma me pa beble ko na nim se onyemo wo no onje wasida nda fe de mina okro nyini yenya 2 years asemi ba na akora bejima adi di enti no ka asa asase no wonye second born se panyin no enuru 3 years ma konyem na chinti sadi a menko yinu na me se anya ba mtiminya ho hwe nti panyin dia ne ba iskiton ba o so mo se de akonye kokko ensem basa na msmati afina na hade okra mi anse akra nya asram boreju wo kitikiti wasim akra we de we nipa akra we nipa na mse akra na hu me ban so gina ho na beje wonsa abaya tente gram obi paane ohu se waye yi na mablam na we ndi wo beje nkola na firi mi nsem so me bra ye kwa msimiti ase mi tie ha to sam dia sam di ba ha na me kama asem asa ko se bo bebre na wabu mi se die pa na ohia nti amoaba ana panyin we ko form 1 ma fight bia ma hu adi ntimi akonso ko P5 omunyina na mbus no bibia fa boy ko su na asai ni na dam so onya asimeje me ma enkwa bejo azam sikura efena asimini bi meje me ma na fe de abro me so ntina na esira o cheke kama bonyina e won nkra ne ho from day 1 na wan show mo da no no found to no to aso nhwe nkra na nkra ne mfa ne ma no koma na yele oba ne se obaje nkra ne mfiri nsem mi mpre ne mpre akira waware pacho wawale mfiensie ni na ade nti na wo wa nware wo sina na se de na situation ne kon dia se mitwa so na mtia me baby cause be mana o ya se koyi gudie onu ngo wutu kra e mo na ma fa betum se mentena ase na metena ase ya mfienso asa me so nyi obi na aye me ho ade na me so me etiwo isa me cruise na dwuma nye ojipe 9 million me mani sika ka ho bi onso no ameti ase bi twala bi twa wata bi sika kro ya na wo wafa ho ade dia na emwa me ntisam na ba ha se mon ka bi ma me masem no afede abro me so okay atiefo na wiei maya na ewo yenim hai eja kwa me de na apeso obi sawura no maya ba fidie no die kosu yi nyina no wama na busuafo ate pacho busuafo na pakra ate pa se bebia mfa ne ba ne nko ko se ba na wo mu no bebia ba ko bia mfa ne nko pa na ama be kwan ama me ne ba ha ohu no oye ho ade efise o kasa mo se oba ye wo se we onyao oye ho ade wanya me ho ade tumbe de wanya me ho ade pacho na ka kire ne da se onye ho ade ana e ka mapa ka kire mo se na pa ne busuafo ka asam ko boabo mo ho aba se na mo ka kire mapa mo etu din wiem so ko boabo mo ho aba na mo ka kire mapa mo wo wie no na wote ne so ana se wote baby na wote ne baby te ma me mo so nti wa wo mu no wo wie no why na be yi free hospital first one ma me na be yi mi sika wan sa ma me na be yi mi ba ifi eya otua odum be yi ya otua na oba panine kutwa nka de wa ma me 1000 kwen awaka me am tetro tro ma me call hospital kan say awaka me wose me nkwen oni mu be bo am tim ko wo ba ifi 1000 kwen kura wa hwe ne bida ante se wanyina so odina ade ni obe ware no wotie ana wanti edes for ne frɛ me se ma ne be wale hwan mo ne frɛ o so pani fo ba de kwa asɔre no ɔkɔ asɔre wɔ yi ɔkɔ me ayi adwumam SD amo frɛ ne se me mra ɔkɔ adwumam SDA enti bema kofi poku be ware no adwumam SDA fo frɛ o
na mo say be ma ne be ware nti onsum me nana o mo ka etuma sem be ma ne ko wale kura wa mo so for na ma ne o fa echi koye ne oba ne ho ade a so be ne fo kura mo ni mo hwe enti wa anye na ware ne so nhira so wo SD asore dem koye na ade mo ti ya se wa na mo si maame ne ebu so be ma na ko wale you de akosi na mo si o se de obu mkwasi an de e ba ne de bi nkan kura no ho da ko so ma fa ya o man kasa sese ya wo so wa ware de mfie nsia one ne yire na wo ya bi omunya ama de nana one ne yire ne ware mfie nsia no omo we aba okay to aso oti ya mbo amane action be na utiki ya na mo be na utiki be frena o se kwasi ya jimi fo e jimi jimi kwasi ya kwasi ba na mo se ka ko fi on se ya se nya manya asma kan be tia ya na ko se me kan so tia ya be se mo dia be fi on tu nensi woda so woda ba kan so ko woda enti wabase oba hwe nkwa nda na wo se wo ma hwe mo na kan so me hwe nkwa no so wajine makwa na wo ekulase nam se minti ase ai na me dase okay oba de chia me de na awo na onso pese ubisa ne nana ya gentle mehu se utie yen live ewo Kenya se bosore osena na ya Krobea Asante wadaroma keep the fire burning medase oti Bernard mehunu osena na Krobea in fact de bia meba chase auto electrical shop na ne radio no odi ato oteka oti asembeba de bipa master no oya cherish listener akra Krobea chia ne mame yo master chase auto electricals na ne shop ne we he oti Bernard bo ne shop ne mame na mi hunu ba bia ne shop ne wo yesi da bia wutie asembe ba da bi pa yankopon hira wate master chasi ene onso odia wo yo ne sa maye ene kin wo kata ene o se akra ya Krobea Asante wada me buru ma ha ene wiei me nso me hwe all the way from kata yankopon hira ene zakito ana zakito osi akra ya Krobea Asante elumofo yenso ye bo wabaso eni adwuma pa ne adwuma den a wo ye Dominic Kofo osi akra Krobea Cote d'Ivoire ena meme wo ena wie Cote d'Ivoire fo yenso ye monitor ushu ne pa nso ewa ha obo de na apeso bisa akra me da se ewra denti na apeso ye o ma yakata wanim o ha oni say wo wasem a wo kan denti na apeso amanfo be hu wanim omusi mi ntwa so no musi sensu de mi ntwa asem no so omusi me no afa ma radio so asem pa ebre mu mi nja na nka be yi nso nka ye se wa ko mo papa pa chira kwa me ma bregu nsam dia ba nti na o se ye nkata wani se manfo be si mo ma fa ma asa nkwa ne ye mo mo se memfa ma nti na o pese wo mo be hu se o ma ba na o mo ka se memfa ma na o mo so no pa o mo yi chop money e de brewa na ana nkwara ne books ne o mo support wo kakra debi me chiri ba ne wo mo na wo dwen wo mo hu enti so obi be hu anim no aye ne e bi kura wa aye ne mobo no e no enti no wa me akata wanim no wo ha wa enti akata wanim na anyway on kasa ye mo so hu ya ne so wura ne frefre hwa na de wo number ma no pacho minti min chiro minim no na minim ne da wo so ne de ma no ni mi na msi minim obi asa na ne kwetwe mpna na ubisa ne se nipa nde o number ma ne se onfa ye dey bi sa me hu nipa na msi hu nipa be me ya wanti na nchire o se onfa number no nye dey onipa ne de ma ne se onfa nye dey na wanti mi anche ma nchire me onya shi o se number wo bobo ne koto mu no de koye sa ala no sa de we amanfo de adi amanfo wu pa o omu de adi amanfo bebre awu me bobo number e na aba be siu so hwan nie free hono no aheda o mada na evi sister ni ofu ekura nya lie ai be one strategy ani mi free abruchire na eba oh awura ya ho asem ya mare ho wone ho hwe se wo study na ena no pay obewura premises ha na mi pie me hwe no 2 me ba bewura mu back ewa ha no ne manete ho no me hwe no oba betena studio ha no se wo hwe ni dimi na se wo kasa bia asetiefo mote a obete hwe awura ensam hye so papa ensam de bi hye so pa na wan hwe ya wo ho ensam no ebe hye so ama uki osafo abeyira wo wan hwe ya
se ne wa man sem wa hyew so no me a meti ha yi sese ye ya me ne wo kasa yi me hu ye wa animu ho Mr. Diu bra mi bewuram obetena asi o kasa kra ye hwe yi wate ende ye just futio obo okay afi suniye ya kasa gu ade enum me kata wa mo ya kata wa nim ne de me ya me ya pa nke su a wusu nyina na amanfo wo hu bi na wo mu a wo mu nim wo ma ne papa no ahunu ni omo kan so wono so wo ba bi no wo hwe a wo hunu ni a wo tifam won so si amanfo se yen so ya ha de wo ba de ope no ene ye ma wo si yen kata wa nim ti wo de ya kata ye wasu bia ye enti ya da wo frɛ wo phone so a wo file ne de asɛm na wo kan kyerɛ wo Mfani sɛ na ma frɛ wo ni me call me fire hello good morning and good afternoon dia na me ka to aso Besan said do nyam na ma so bi wa no kasa na bi wa no so bi na ma no ka kyerɛ me o frɛ wo no wo si ho na de me number ma wo utimi bo wudin there bi oh eno de me sɛ yetie fo ate ase yenko ye ni ma fe wo se no aye family planning ebreben na wa wo awie no ana na wo ngoda no na na wa ye family planning no de o ma akoyi ye no wo panyin na tri no na me koye ye wo ne wo panyin no na akoye family planning no na wo si yi na usa na wo yi firi ho wo yi ye ne bosomi ya na o san nyem ye na wo si koyi gu o try na ne so o si unkoyi ngu na wan koyi ngu eno asi akwala ne nya ne ba osimi nko yingwa ansa wanje nyinsen aha ena wanye atwai ndi abra sa akwala na otoso mienu no oto ni din me wo iwe ya me kwa so so de boatima ni din ma so de boatima de otoso mienu no ka cho ni din ba so de boatima ne so won kasa yemu so na wo ka bibi se akwada ne yare nti no wo so wanyi mfie mienu achi ansa na obeje eno to so etesa ana wano na fom ye de manu fom se akwa me wo ni wie no na asam ye no na se waye kitikiti no so wanje che na ne ho eye kama na oye kama ya kasagu ade no na o se afede edin de bo se be kwa so de edin de bo atima e kwa so de wie ye no na yare ne ebe kan akwala no ndi ade ne be kan akwala na chire no o se enye ne ba o se on de akra be de onye akra wetimi na nanti tine wonyini ye de o se oje akwala no enti sabre no na o de ne kwa yare sabia na otua ho ka ana se na wontua na me ko bi behavior resifo no mesi na otua na wontua anhwe bi kura da se mfie mienu sa wo hwa akora na mama enti mfie mienu na wo be ka sa afedi akora ne ne ba ne kwa be no fa so ka no ka ne sei ni ko doksu na mbapa wo se menyai mo mpe akora so mansom na musimi ntwa so nti okwaji tumu odofsu ho no okwaji tumu ba ne afena ne ba ne akora no hono omutwa esika bi to ne tiri so ana omo ye dai amka se omo miska o so wo kwa ba wansi wo bi okay mesrao oba de achi ame mami muram na menko ahoma so asamo a obayi kain ote hei oti nisuo ote hei ena oye ote hei wachire ni diem krachi a obo ni din se wowo ehwan adwom eho no oye na adwuma na oye metal work no kofi poku atiatum san twene bra mame na yemusa no se ensemu a ewrei ekan ono nso ni nkyeremu ewo ho ene sei die na aba na obefa oba na oni oba no bewo na sabe sa wono kra na ebre ehwe enkwada ye freshe ni nkunan ye mfre ni natem se jimifuo ana sebe kwase aba eye die na abentia amasa de na ba krachi ne kra atiatum yo beba o de ye kro no de se he ya ehwa otemeduma mo wa yi kra wa otemeduma na emu mo ye na adwuma wa ehwa adwom na he ya okay busa information center no kra de dem wo enti busa na mintie de afei wama wase akwada ne nya ne ba amudu na kɔ doctor waje atum ehonda yeduru ya obewura mu no ede twato a ɔma osika da bɛyi kasagu ade ni wahema menu na ebi nkɔmɔ
etwa to ene June ye twa mu no 1 million no cinema ye no ano ma iska bi awurade wo kan ugina nyame animu na eka wo papa ene nkase ya na omienu na tede mu ha na wo kan amansan nyina etie bi wanimu ne yakata mintimi ntwa me ba ne kwa ya ansa na June ne beba no na bosumi bia na ode saa 1 million ne ba na acho de bi bosumi bia mi no ma 1 million e kan wase wonya adwuma timi ha no we pele kwa ma ko so de di matema so kana send me nti nkranzo frɛ na said that he has got say chum na me yare de bia o yare nkran frɛ na se yare me yare mada nti ska de o man nkran bi so bu me kwase ache last 100 cities June no be pem ene o ma o sika bia bio this is is aban ana se nyankopon gina wanim no waka se den na yenya wa wonya mawa se di obisa Solomon na nka be ka se wafa ukuni ho a o mbayi papa yi pacho o ma miskamfanya adwuma no ma sika yi na ahye won kura na ho nkra ni ko school kura mom drop money tenzi come say nso wo mo fa min ka mo ho timi bisi bia miska na sika kura me na ahye sika kura na ahye fa de mabre okay because from one no ko ne ka won ho pa min kwa min timi fa ka ne nso ameti so nso no so be metwa nkra ne ka no because from one ni ka dosho afuna wo be from one apart from nsemena ton no adwuma ben biem na ya awosan ye ka ho ya me ji manfo super na makwa ma wo mu oji amanfo super na wakọ aha na de bio na masa obi hia bibi se osime boa na unsine makoboa no adwuma bebre me kogye ma me ho o san ye wanchi usi amanfo nioma de ma won na de bio se bi obi wa se be boa me bi se mfi me makoboa no se ne fie so ama no ye nko pra ne empepa pepa na wakoye na wajiska enwa na woye nkakra na me hwe nkwala no na de hwe nkwala no ukuna wone ne tie no ha no se be mai emfi wumfi nkwada na na ha no nso aboa me na me nhyira no aboa me se be no hwe nkwala ya mami nkwan net from day one ani ma tena ne nkwala yi nti me nyi boni aye nkura no oni bi so aboa nkura no samoni bibi kwa si jima nkura ne fa ko twa musu bibi si papa na owo mba ne de oni de mfa bi ma no kura nya ne ba no so nkura ne mu chense na pakura owo mo e ma so adwuma nya so for so oni bi kura de benya bi asijima nkura ne fa ko school na fa de okay crack no jataba frɛ no onya no na mi betwa no de na tum no e na ahwa wo hu se ye oyawe eno no akate no efiri ho no sese ye ya ka se ya frɛ more than 8 to 10 times okate ni wie ye ni nyina no wa hyeda we de eye hyeda wa hyeda se onfa call no obai wa hu bambo mu minianu ma mutie eya ema be ma no ndaadao oh me pe oba emo ho ban oh me pe woboa eye jirigo enye no kure oh emo ho ban me pe oma wo de nyim wie ho no na obehunu se sebe etesei na ya munsusu nyamfomso awu edikan wo a second wine beba no eye easy eba ntem eno no ye fra no contemporary se wo de edikan na wan hweye menua ba de tosu mienu beba ona obebre dodo se wo konya be ma bi asebe waye nadwen se onfi akwada no a obebre ibinie ansa na be ma no behu no adwuma ben na wo ye oba Let me tontonie masa. Na tontonie masa. Na chiba ile wo school musu. Na chiba ile nso. On ne bebono wa wo. Oni ne shaase ye wo ya na no adi nkia wo bida. Ma wo baako. Wo adi nkia wo baako dada. Ena ono ba be fao. Enti edie pa ne kawo. Ote ho call wa ba be si uso. Ebe si uso no.
nipa ne se obi de do number ma me bra besra me na won so ko de ne ka wo pa ma wo je krache na sim die ma wo de wo homa no ewura anam da de ye mi unim menka se unim de ne ka wo so aka so be wale me enti wo de aware ne daadaa wo okay mi enhwa de bi usuman na enye nti na ama na anware wa na na menya ne bone wani na enso ni nti na ama na anware wa na menya ne bone osi wu mpa adwuma nti na ama na ama anware wo adafo ma me ma wo akwa ba na enti ni nyina so ne sei nti na ode aware adaadaa wo na afi de wa anware wo erabe bia bra wanim na pa wo ya ne se obekwa achima se woni be man ko wo a man wo a na erabe nsem ode abeto dwan so de yakwa okoshia brantie bia brantie eji na ne sana enu nti one ne wo ba ko mienu na mienu one maame awo bianko miensa se emma na one na wo enye ne kura me wo ya be man hwe me nti saa no so so ba ne se ka tense ono de ya nhwe nti so me de ya nhwe me ne hwe ti wa brehwe nti na am ka kire me nyu ame na de ban ko to to no aka tense me am hwe ma ade nti so ahwe wo so ile ho hwe wa ade ono ane hwe na ade ono ne de ye sei ba ko ana mienu mema mienu to ansa ono ane hwe na ade me nyimo hwe ma ade sa no am ka kire wo ai me enhwa de bi I'm a bit curious as bibi hwehwe so wa ha udi nkan fa de di kan ne woe montemte ena abehu sa akrachi ena ane ne nyim de di kan ensem ba ho ne papa ne ginam ena owoye wasan daada no wawo mienu sesei wono nso agyae ena waba be fa de otoso miensen enti sesei wawo nan one mema miensa ena awo eye de ntia na penny papa ne de me wo 2 months kasaguha no obi anyem na me twe me ho betra mba bi ko mdwere me ho man de penny fo bless me nyam pem ba bi ntina me ko no ne maami no anyanyim o me papa nyina chi 2 months de man ntum na nsi o mu fie bi na pem ba bi tina na no ohwewo o one of the 50s da blame na mtem ba bi ko mdwere me ho nti man de na pa no so no papa chi da kwakọ na pa wo de bi ya ho na pa chi da kwa wo timi ni problem na we na amaha na begumsuo ono na pechira kwa isi na pano ni wati na ko de bia ko nsikati we na man ahana do so meso asemba badabi ya penyina so se wunya nyina so na oba wudukura no a enye hwe tenase miura obai eye nya nyina so susuma wo ne hunhia wansa enka tetiane ye nananom me nana ama bawia wo wudu me wo fa ko badu wo bo ase kwa kubio ene toso nkono kwa ntwi ene etoso nwotwe muntie o sabra na ye nananom wododo no momi enhwe kwa ye nie konya me nananom no be ma kwadwobrenya ne aye ni konya wo kwaje kwa ye kwa kasu se wo kopagya banche yakura ye ni fifi ya ye hyase ye se ye kɔ afuom no ye pagya banche dua krope e wa akasu adinkrafuom camp ne ye de soawa onan no e kabom saa wo be firi hɔ abeduru adinkra aba abefa kaye se wo de ba twapia se to de bia wunya bi wo be nante na wo ho akyerew kyerɛ sɛ na aduane wɔ hɔ monhwɛ koko ase bayire se bayire ne kura ni hɔ kura no ye fra ba ko ahamayire ye kodwe ene ye kodwe dansa no a ye de no a mfante dokno no emma ne ye dia besi so enti ye ba ne ye twa apotonsu no menya me mako menya me ntosi sa abre adweba na menya me jene na ye ne aye sa adua ye jene mako nkruma nom ne ade me na ama ba awia na na ye wo mupom e ho wo twapia se hwa ye nyasa ni omai na ye kotutu ni ye de befia sa hamayire ne sigya so a ye twi apotonsu ansa na wo be ko school twapia se RC primary school na wadi bi wo be di fie enti sabre no na ho kire enti sei de na me na kwadwobre nya hwa ne se koko no ye kari
emeno ye koton wote de ode ma ne yere se wonfa nto ne ho a wono atumi fa kada wo behunu ne lawyer ewo kumase no wo ba waje ne mane waje ne kobi waje ne kako ne momone enti ye friend nam bi erefua sa nam no wo de bobo de apesi ma me anu akume ni stew no sa nam ni stew no me ma me nko ani nim ye sa nam no very nam no particular stew no sa wo yo ba na wo me kira wo kura untumi nyama ne nyame de tese de abna mi nta ba ya ama me enti sa ne oma we nyina no na wo ho anuanom ko hwe mi pom board ye na wo ho anuoma bi wo ho a na ye dua enei mom ye hwe sa ne oma ne tese se wo benya kokwa ase ba yire dia ebuo bi eda so nyasem ketwa ahamayire kura de minim se bi da so ho de a ya bonu ase no ahamayire minim se bi wo ho a ya bonu ase no enti bibia no yeto de ni ye de to eyesika enti wo ba sebe ansa na wo beti ase se wo ne be ma be wo no nyanyina so eye secret na menu ano ma eye hard truth na me ka kire mo no nyanyina so na wa nyanyina so a ebre ne ba akom kire no ba oya wo ne ba esu ne ba ejaadwo ne ba eye wow kwabra na me ka say wakoje ni bia ba ku bi kura ate ba bi san ne oba foforo flexe ona ate ha wusu enti nyanyina so ti ya menu ano ma wonom nwoye na wonom wonyina so no se be ma me ware wa me ya na atams mitumi tu o mofo so oba pe be ma ne sebe woni ne ngo wo wonyina so e dia ye wa wo ba mentina ho ntwam na mo no poso nchew na wantumi anwo bi awo ne wo yem metatu menu ano ma sebe eto de bia ebinumofo mo amo frɛ me ne munyai wo hu sane etie no enti enei se wenye nyina so na wo de eye ni twom wa hwe ya asem beba debi se wo kwakɔhwɛ obi te dodopra prem eyi obi dan ya wasi a onwieye eya ahwe ne madodo ebia wokura manson okura manwotwe obi single room or the manson be ma wo single room sa betenam enye yie eya yenye nyina so wa wo frefrem ni jame fre yenye nyina so na se yenye nyina so a ebebo aye de yankasa jataba akra owura na adan die na asie wa fre no so onim se eba no obeyi ne ho ano a die nti na duru ho no mo a katekate ene sebe mpeke wa begina so wutie ye de wuwram no wakate no afedie ye fro obi obedu omfa adan die na asie nkomo be na mudi nka di form kana mintie nana ma ye ncheti fo na ye moma kwa ba mrasim bebele nokre mami ba ha ye frɛ abrantie no ɔrɔkwa na ma akwanya se ye mfa mra fidie so be ma na ɔno a se ye ba fidie so a wopɛ okay to aso na ne ntiremu a ɔno de ma ye nyina no sɛ mami mu ade na afi nsoso oyo obi opeduabo ana ɔde na kokɔ ba bi bebre ɔhɔ nyina wɔkɔ a wodi fo nti ha ne de enye problem nti etu yensa frɛ no sɛ ɔne ɛwɔ ma ba yɛ de ba yɛ frɛ no ɔbɛkasa nsiate ni nyina ne sɛ wosi amame a ɔne ne wɔyɛ no maame ne sɔre aduabɔ nko a de ɔno ka kyerɛ ɔna wo kai to aso na mintie o ɔno sɔre aduabɔ nko a na wɔboro no sɛ n'adwuma bɛsɛe onye sika no de bi ahwɛ nkwara no otumi di nkosua ba n'adwuma mbɛbobɔ hɔ aburu ne nua ɛne adeɛ na owo akwala na waka so ko hospital ka won enye no kre otue sika eyi ne de ne ba fie wono ane to akwala ne din eye bibia ono ane hwe nkwala no ba no kre wom ne say na wotwe miens aibosume miensani na won sende ne sika ewrai ba ho bebo ni dua enu nti na wono so sende ne sika biem emisi sabre 3 months ni de sika nkoye ne mum wo sende a sene ewrai etihara wakasa no aba san wo kan won kan okre o se hwan na enka no kre ewrai nka no kre oba obeka na asema ma na de ne mum wo bekom no na ntesa wo sende sika de ma we nua ba
wo record so betimi akọ print ho ayi nyina de amaye ye to so mienu ne madam ma we nu abaya inu aba na do ne abaya inu aba na awo to aso adansi enti because was send man also won send man no so was send the man inu ano enti se wo send ama obey inu ano ekipi records ene wo send ama obey ya no ekipi records no enka etese ya na to aso eburu miwura enti owie nso so a nkwala ne friend wo school mu a ye ne madam was send sikasi ne so ede man kwala yi ono na to mu books ye bibia na obi a ompese na adwuma be koso obi a ompese na bra bobe yeye a wodi dua botata ne de 3 months na free wono de on first kan ko ebi na o hwese obeba one odi kan de na ko sister station ba ko mo frɛ no okɔ kyerɛkyerɛ mu sɛma wo mu ni nyina mo hu sɛ awura ya sɛm nyɛ de to mu gya no man ko ba bi odi na ko dofsu bempre no ade na sa akɔ court ai edum de yin so odi na kɔ hɔ aya ɛhɔ nyina mo kɔ ya mo kɔ kyerɛkyerɛ mu na abaye ya sɛm odifo enti ama omo gya na asɛm omo amfie no ena ono de eto no ma de afrɛ no nti me to me nsa frɛ ne sɛ ne sese na ɔka na asɛm yɛ de na abaye yi ne twa tro de a ye ne nyina nhyia na ɔsɛ ɔma na obi a wo ka sɛ wono ne twa tro wakɔ ba bi akodi bi mu yi we ne twa tro ne nsɛm ensisi so a sɛ bi wo mu ade na ɔbɔdua de ene ebra na yɛ mo a ne nkoda ne dua no na wo ho ntɔ ena ɔsɛ ɔma na emom sɛ wɔde na ne namba bi bebre no abrɛ nti ehu hia sɛ wɔde ne ba bi hyiampo na wɔn ba bi di nkomo bi ana yɛ ne na hyia edi nkomo Kofi Poku na ɛka sɛ yikyerɛ wi enum asɛm nie okay nti sɛ yɛ frɛ ne de a ɔbɛkasa nti meka kyerɛ sɛ ne yɛde asɛm ne bɛba na ne ntro na aba ami twɛi wabetiakyerɛ mu na ɔno nso deɛ na wɔka no yɛn nso yɛ tie bi ne ehu ba bi anokrɛ ne da ne ehu kwan a yɛbɛfa so a yɛde asomdwe bɛba because of nkwalaa no ehwem ana wɔno kora wasa ama yɛ places bi a ɔde sika no kokɔ nti yɛbɛyɛ de sɛ yɛbɛfrɛ saa mpanifo yi na yɛ verify yɛhu sɛ deɛ wɔka no yɛ nokorɛ anaasɛ ɛnyɛ nokorɛ nti sɛ wɔpa ɔmprinte mobile money ayi no sika no a wɔsɛnde no wɔnkɔ no nkɔ print no statement no na wɔmfa mmra no yɛnhwɛ bi ɛnyɛ saa a yɛnane ma aban mufoɔ na ɔmo mfrɛ no ɔso wɔ kwan da hɔ ne yɛso okay ɛne famra mfa meto mpanifo ani mo medase eburu awura ensɛm a bɛrima no ne gyata ba kan a ɔde to n'anim wɔ no saa na wote brɛ afidie no na kasa ma me wo yɛ abobonua asɛm a bɛka kyerɛ mu esi ano sɛ wonya bada no na asɛm de wɔgyina so sɛ de wo mama fa yɛ ntimi kan bɛ sɛ yɛ adwuma me mo ne dua asɛm me gyina ma no kan yɛ no saa asɛm na me gyina so wani nso no udi natem ono de kadi matem se ma me kwase ya so du ma me atem bi se otimi ni ma me atem mfa wo hu ni emi aya a wode ne kokɔ ye nyina wudi fo nana ono be kyerɛkyerɛ ni bi mu na fa wo ma o ye friend kura wo ma kwatna dokso omfa na court fo na afra enya na ɔse wudi fo yi nana be ba na wa ha ni ma na ekɔ na ada na o ma nkɔkye no ye kwa ese mi nkɔfa kesi kamera nana so mi ni bi ekɔ ntina me nkɔ no na sɛ bia bi nsa amoa mskofa kɛs kabra bisum nis kɛs kam na we usuro sɛ obi bi hu anim hwɛ ma me nkyerɛ wadeɛ bi radio so kɔ no obi wɔ hɔ no mo a ɔba ɛnyɛ sɛ wɔ ɔba abɛsrɛ biribi o obi kura hyɛ da tumi tie wasɛm no anaa wɔte wasɛm no ɔhwɛ sɛnea wɔte a ohun sɛ mobrohu ma me mmoa no na yɛnte a media da bi akrachi mɛka na asɛm ne nase na de ne baaye ne yere kokɔwoe agya bonsuo ɛna wantumi antua hospital bill ya wantumi antua no obetena afidie yi so enye so owura no eba bɛka sɛbe so wɔ peska afiri obi ho nanso sɛde ɔka anasɛm no yenya amingo darling wɔ Belgium ɛna ɔfrɛ ba mu sɛ krache ne ka no 30 million metua on ne betua krache ne ka ɛde maa no mayu wey bonsuo wo epatra na ba jofe nchen oba bi omhro kasi akese enso da so ode a mia me ba Cosmos gas filling station opposite wo epatra na ba gas filling station opposite ti nioma bi wo hono mo a sebe enya ba aba ne nso de aba well Kelvin Holic awiamahu
say I love your program. Nana Krobea Nyankopon hia no abedwafo enkwatenten. Wate dia husan wom. Afia kuzi ene o se mechiachi amu nyina Nana Krobea Nyankopon nhira mo. Na onyemo kese. Edinio ya nenso maku ebi nim ya pa enso maku no ebi nim. Nana adwa brago oba brago se akra Krobea me ma wo ha ena wie me nso me wa ahoma ne so Charles Tete ena se akra Krobea ma ha ebru wadama ye wa afidie ne so ye tie ena ye san so hwew hwe oba sunano oba sunano se wan suro oba no a kwabenane unyini nche no kre na me ka kire mema ena wie abaya wei efiri ne yaw mu se owura ohawa wode me afamu wa nware me okwa akọware oba afoforo apart from me mai wunyama ewu wiase bio wa ware mfie nsia untumi ne yere nwoye suru oba no creature ye ne bone a eya adwene ho aduonu aduasa nwene ho baako ana mienu kura ansa na waye oba emrantie bebre abrabo asai ebi kura ko wi afiase ebi enya yare a oko a enko oba ntia wo enti suro no nanyini che mema ne mfa na no ensi wo hoso hwe no obi otumi kwa yaw mu na sa yaw ni nyina chi no wo sa endure yaw no esa de performing duties me yenhwa ade bi kwa bana ne wo na sebe ote ho mesremeka ne moje tu adwuma dodo sai na nka miru abetumi di aye ebi de nam yaw mu ansa na otumi yabu enso ni nyina chire no ni duty asobe ese so perform unso sa creature we suo nuo dia na tref e kan fa ne ho eduru ba bia yese bone bai tre ne se hwan na bonsam ni besi ne so otwe ase no obesi hwan so eye die nti no ankosi be ma so no okosi wo ba so eye amonwene ne yoma bi ho emranti ama bei sa abrabo ni be koyi o se enkoyi o ejina wo ba ye hwe Mother's Day ne Father's Day dia ne fry eye die ntia enkwada ye wo no mo ba ti asefo asasi so no ohwe akwadesha odi ya ahwese ne obe ne papa kwa adwuma wo ba ye papo dende ma akwada ni nyini mra soro kakra wo kokohia wo ba bone ma ne bo akwada na dwen a wo papa ompe wasem woni wiase da obekwa aburukyire obenya adwuma papa bi aye bosome beso sika wode koma ma me no wo towre eno obeto de abre o se papa je pepa wo ho eyedie ntia suru oba kwabenane na wansuru ba wunyini nche ya enawie yi ubetumi aka wonyankopon yanim se owura no wumie wa no enka nkyere ne da se wo wadwuma nsei unhunu ho ano da ewo wiase na bacha menka asasam ne nkyere no onka asasam ne nkyere de meka ya ne wonya banka nkura no eno nko ana okai okay arofo mema mabedwafo abam badade we eye ma enkankamo a emema ne mo awo no na mo antumi anware no mo nhye ne nso ebire bi drui Israelfo ekonkwasom mu ewo Babylon na Nyankopon enam nakoa ye frɛ no Jeremiah so de adisem bi ekoma Israel fo oka kire won se Babylon fo a emiamo Babylon fo a ehyebabufuo Babylon fo a etetemo onom na mo bo mpa ya mo nkai wonwo na amanfo ne ntiase adenti na Nyankopon wo kasa kire se enkofi won mutimo den dodo yusho mu yushi ye pa anya asam ketu o se onu mu yi ediamu ena mo nso mu bedi yi muntie se woni obi babe ma wo na wantumi ne na anware a emoni dua
minu abai wa wutie me se wonya bia na wanya bia wo ko ka kira ne se wadwuma anya yie wadwuma nkoso wo se wudidida ka ne betetew na wowu a na wanya de wudi se ba beda so yi bompa ye mano bompa ye pa fa na dwuma hye nyankopon nsa na wanya bia boroso na wodi wanya bi wahu se mitumiti sika de to wei na sebe wankai wo ba no a enye wo wa no akatua o emra ebowiase ho ban eno na de se di pan bedante ema momfa mafutue wate ebeboa mo pa Margarito GH mehu osana na Krobea we admire the way you ask your questions usho yi so kwani afa so obusa wonsem no na ye ni je Master Kofi wa ha Mayweather wa ha Pisco Lolo ono nso wa ha Kofi Dimo wa ha ye nyina wo Moro Market nana ye tie pa Matie bro Nyankopon Israel Matie bro awiai me mama bedwafo simanu mienu ewo saa semi ho aya miensa na yesis okay obo ofa 3 akra me dase Kofi Poku wo ehwa wo se ehwa market baabi o mton bayire no ana se eyi ha de ne mu de bayire ho no bayire adwu ha ya wo ye weda ho wo soso enade wo ho no mo wo na ye ka wasem yi de ye kan nyina wate na so akom ne nkyiremu nti na ama me kasa awari obi tia on kan kyere no se asem no aba beduru yanim ko baabi na amaka ahade ebebaka ndi wo so wo nkyiremu a omra na omekirem Nyankopon boa ejuada anopa yehia Kofi Poku yehia wa ha sempanifo bi so ben no a omutunufo na yeyi a omuntunufo se ukuada no yehia no sorry ejuada na anopa no nkono yehia no ofia ha na omra na asem a waka kire ye bagya taba ne de ya tenso ye nteye fisense mebre wo mu a enka ye behia afiri no ho wasem o de se di a die nti na ye fere o ne kasa na so nkasa be kasa na kirechirem na dua na waboro wo no ye nkoda ne kora na de wo ho nye dua bebre na ba ha o mo se ye nane so duru ye fi ya no ma pene so ni akoda ne ye kwa de dane wi ani asan asia no se be ye akire ye bi ntimi nsansi biewu ndi wanya sa akwanya we ya de nti na otewa wo twen bra na be yi wo ho ano mame mensre enhira efiri Nyankopon ho ma mema wo mo ne emajaye na wo mo hwe wo mo ma wo mo dwen wo mo ma no ho no Nyankopon hyira wo mo pa na wo mo de wo mato wo madwen mu zu se wo mo mfi no be ma emata na bre no de wo mo so akatua ese ne Nyankopon emfa ma wo mo obia se na adwuma wo ye ne Nyankopon hwe so na wontua ne ka wo mo ye ne yie no wontua wo mo ka wo mo nye ne yie no so wontua wo mo ka ene awie afei ye mo bebre wo ho a ye ne ya buru ye ho nua nya obia na aburu nua ndi se enema bi koso na wu no atitire mema no ye ni kan hwe ya brabom na ye musa ye ho se ma ye no omu hye ne no omu nyina di ni yie ana se wo paase san so hwe no a wo be ko wanim na emom se wan paase ya san wachi ne ko pachewo na Nyankopon enam so de enema bia ahinta no aba ma no da bia meka oba wo ne ba mahia ne ni afi a menye ma no o ton afi bosume mienu wo kwanyem emema dodo no a se bosume mienu ta anyem a ne bufu ma anyem fast nso obeja ami akọ eno kra de yamfom so kese pa se wo nyem na ache no no ene wo nyem akọ ene on pese obe wa kasa ene menyem a obeja ami vise mema no dodo no a no se onyem na aka che se kim no odo no mu ache o boss wa amampa ase menyem no na mu ache enti awo se wo na wo be ma oba no wo kọ no wo se wo fa wo adwen se da bi ma me hwe ni suban kakra ansa anya bi akra afi na de okọ ya abusumi edi nkan na no anyem wo yi mema wa ha emudu enya ni je ma sa wade ne da efisa na adwe be ntanta ade wode nyinsa ni firi ba bi na be hye ni ana no wo mpra wo ba bi dada ndi nyinsa we ya medi ampa ya abusumi yenu ebi kura mo enhia dodo visa bi o afoforo no ebi kura mprenu mprensa bi wo se menyem a mema bebre adwen be ya o mokesene enti oba bi a wo kọ ba ma ho a hweyie se anya bia busumi nsia afi ne wo hunu bibi kakra na be ma nso wo so aye hwehwemu kakra wo be ma na setrem
na wahunu sɛ ampa bɛma no wɔyɛ bɛma a wɔse yɛne ne wo anaasɛ yɛne ne nwo yɛmfiti prɛko pɛ sɛ wokɔ no ana wokɔ straight na wokɔ yɛ ana panyan na dam daabi ɛyɛ nhomsoɔ kɛseɛ nti ɛmaa no monhyɛ ne nso saa na mɛma no nso monhyɛ ne nso ɛnyɛ ne sɛ ɔbaa wode ɔbɔ ho ban wɔse daabi na wo nso so panyan wo nso so ɔbɔ ho ban bi ɛyɛ yie ɛwɔ sɛ wo nso hunu ɔbaa no nso ban anyɛ biara bosome nsia afe ansa na sɛ wobɛma ne kwan so wɔnyem a wama no ama no anyem saa deɛ no yɛ adeɛ a yɛnhwɛ ne yie afei yɛn mɛma yɛnsua kasada a yɛbɛka akyerɛ ma ɛberɛ a yɛni bie ɛberɛ a yɛni bie wodeɛ wo me deɛ ɔwɔ bie sɛbe ɔka nsɛnhunu ɛhame sika ɛba ɛyi ato hɔ wɔyɛ ne mɛma sɛm achia lege wasi kokoti wasi ja wasem usika bi metimi atwokra mana bro so bonsi wasende bam de da ho no ah de say anu de obufu na wo sende de beso a na wo kekanse hunu kra meti wase na mo manya wo a woni bie no a wo be mo anu aba fom no wo hia na de nkadenefo ne bani bia na wo hia mani nyansa se ni mami tuotura no mami nyijima no mami ntiatia no se be ya omfre me bie wo oboa obefra wo se wonni bia wuyi anya kasade ne ka anya sa e ma no so da bia wo besu agu so maami wo awure wate nyina na utim se super hini no na anya se no wanka we kura de na ba zo obi bogu poku di ne so dinyamboa ajuada no pa ye hia ofia ha anya sa akura wenku ade owo bosin akura mebo se ye ko dopsu na se wa ama na se yesi ye nkwache no akura we de bosin akura owo bosin akura mebo na me de amama me akofa kwa agu e de na ko ye ko na se mra ne se won ko a ne woko ni se ba bi na woko ye ne wanya ka sika wenku ade ye ko ne so wa ama juada no na se edi ni ba bi ye beko bia no ka se wo ma na wo ka se ye beko akofa no ye mfa ka sika mra akura wenku ade metua sa sika no ama yakofa kofi poku nko ade na ba ne ye ko no mu ja no a ne ye hu se ye wie adwuma akura me da ase men so da ase bro and somehow na Awurade Nyankopɔn ene yemboafo na wiai kwadwore ko Royal Enterprise fo Nyankopɔn nhyira mo adofo sesei aduro bi abadwa so a ye frɛ no reko heba mixture se wunya bi anom memfa nya kwadworo dodo na bone nsamrane okurasini na duro no se wunya sa duro we bi a emfa nya kwadworo nom ni senti ne sei ene se aduroi se wo ye obi a pains ena onipadua ne nammu obi ho a ne nsabu na twa obi die ye koku obi die mujabroso infections ena adokuru obi ntirimu twetwe no obi nso kura ni atenka bema odi anka anye ye kura no yese na wotwe mu wantumi anhwie kakra kura no nka na wotwe nanso no hwie bi abe se num anansia na wonso de kwabo enya de pa kopere ko heba mixture no bi okurasi ni na duro no na nonom ba bi etum no bi akọ abenya bi your number eye 0244 47 0067 0244 47 0067 we are Volta Real Limited yetu nsuo wan na etiem ya wie yi a wo pe nsuo tuo ensu papa eni nsu a meka ho asem na woni a enim nsuo tu Ghana ha Volta Real Limited for adehye se wode wo ho bo Volta Real for yi a nokre me se wo se ensuo ho nkwa atwe wo fie ho wadwuma mu ho anampo ensuo adwuma na wo ya da bia wo nsuo na ede unim die ntia onom wa nimdifo a wonsu tuo ho adwene ne ho nimde baako mienu onom wo mfidi a wo hyeda di dwam ewuram etukwa asase na yasi dwabuo nimu na wo twi nsukroje de mawo enti wo mpe we na apede yi se wo Ghana ha wasi ufie nanso woni Ghana ha wo hia nsuo nko ade a ma Volta Drill for machine tumawo enna se wa man kwanche fo bia betuna problems nko a wante ye nkantem enye hwe frɛ ye ni emesiesie ni enye ne yensa no mfamawo ahojo da ban ni main office ne wo ye normal eye 0244 29 9520 enna 0266 43 2210 unya fresa homa we ya Volta Drill for
yɛbɛgye so yɛ no bɛkasa deɛ wonte aseɛ no yɛbɛkyerɛ mu ɛna wie digital herbal fo ɛna de grow fine herbal tonic abɛdwa so adɔfo grow fine no sɛ wonya bi na sɛ ononom a it makes you grow fine kyerɛ sɛ ɛyɛ adupa ɛduro wei digital fo hyɛ da nya abotrɛ ɛyɛ nhwehwɛmu ɛna ɔnom de abɛdwa so woyɛ obi a wota no nom grow fan yi bia ɛma wahoɔden mu ahoɔden ɛbɔ wo ho ban ɛma wotumi nante wɔ asase yi so woyɛ obi a wononom grow fan a yadeɛ ntumi mfiri wawora ne de hyeɛ infections ebi nkaw ɛna woyade nso na wonom grow fan a ɛma ahotɔ wo ntɛm secret ɛwɔ mu no ɛna wie woyɛ ɔbaa na wotie mi a deɛ nti a papa a wɔno na yɛ grow fan baayɛ no dodoɔ na bɔ ne nsamrane Dr. Menses ne sɛ ɛyɛ mo menses ne ho adwuma pa ma enti sɛ ɔyɛ ɔba na wo nsabuo mu no ensisi so enkoye wo deɛ ne koraa de atwa ɛma twapɛyi wo ho kyerɛw obi deɛ nso sɛbi obu a ɛbaboro so obi nso obu a na yase twa ne dwɛdwɛ nyaasɛm ketewa wo pe grow fine na nonom mo a mo nsa ne mo nan tititi ya kyem wo wonu mu ato a wontumi ni duru anadwo a wontumi na obɛda tumi asɔre ahoɔden mu anopa kɔna kɔtɔ grow fine oba misi eba kɔna keba ne nyina wa stand room PFA pharmacy Tafuni road ho smart deba wo boase ba bia yeto no bia wunya wuram na wo kasa wo pe grow fine a ubenya bi wunya teka ne nka grow fine yo dende tutumika koshia no na kotobi ye number eye 0244 59 6532 0244 59 6532 unya fresa ahoma we ya grow fine for ya beje so ya no bekasa na de wonte ase ne ya kyerem de ama wo eja kwa me nana famiensa nana me da se ma yencha ayetifo nyina etitu vitafo no mo akira ya kyom pa mo bim pa bigini ni master enchom enna omo soso na de no omo wo carpentry shop ne nchen ekono utra big master na ani okwa san ba wase omo fa sembe ba de bi ni wo si ba biem mo tse ne biem pa ekyom pa na we mami bi o bible mu na ne ba be ma se okoware onyini jiru bebre zo no se kache bra okoware dia bra na mi tufu no se be mai so pese wa bra bo si yi a o pese o bra ugbe ko yi ma o dia o pese tutu na ma si yi dia suru oba sa ma me no yo ba o tuni ba funu no so o pese o bra bo ko yi ma o dia ana mo o tutu pese si yi ma o dia e ya suru oba ma me no nyo ba na o ka kire ni ba be ma sa no ge we mo ko fi fogu dia o mo ni dia na woni hwe wo timi do oba ko fie akɔkyerɛ wo maame sɛ maame ei abaye na mbɛsɛ mahunu ɔba na nim yɛ mo ambɛsere kama ɔba no kɔ wiase he yaw akɔla bɛ na wɔyɛ fofa na bafa ya me mpɛsɛ behunu ha biem ɔnyɛ ɔba o de wo hunu ntia gawe wo mo ko fipo ku bia da akɔla sɛ kɔm de na ɔtɔ de ne di kɔm go ni di o didi nsu kɔm do na hu sɛ nsu kɔm de no ɔnom ne ho yɛ fie ko to sɛ mina na o de adware hwɛ me hwɛ gawe wo obetena na ne ho yɛ mmɔbɔ saa na yɛ me ya sɛ da ɔbɔ kan no yɛ me yɛ sɛ ɔma yɛkata nanim hwɛ wasi amanfo no ma saa na hwɛ ne bɔwerɛ wɔnya problem wɔ ne bɔwerɛ so wasi amanfo no ma saa o ne bɔwerɛ nyina ɛsɛe ne bɔwerɛ nyina ɛsɛe ɛnam sɛ ɔma mienu nti na ma na ya nana ɔmo yɛ desperate dodo especially sɛ ɔwo baako mienu onya akunu a bɛma frɛ na o mewa o wonim sɛ wɔde kɔ ama bɛma na bɛboa no wonim sɛ problem fofo no invite aka ne de no because o baako dada o bɛma ne o baako dada bɛma ne frɛ o mewa o no ma me kiase ma na waboa me ma hwɛ ba no ɛna bɛma baako ka ho abaye wɔnyɛ smart first one by was yigu ama otu anamakɔ konsuta ko ka kyerɛ ne papa sɛ ma gye ɛno na nkyɛn no wawo wanhwɛ wo o ma me titi mo hwe ma hwe ma ho aye fa wie baje obasika okwa na aka wato na mo na de am baje obasika okwa e kan na ofro se baje obakra ni sika o ade na ontimi ensan ne ma o enam se o pe wo dia mu nti bra baje obasika o ko ya na o de ache o mo se ka wa ba wo si koyigu be ma we ni tu na mo wo mo ni dua hwe dia na asem na o kan na ya na o di ye no en na dia kofi bokunya no because what you call for oba fofo sa oba na o ma ko ho ma no wonyi sika ma ni to de ni
obani ye bibia on fo manana wa wo mamu mienu wo se wo hwe wo na me de ye ba hikura ne se wo se wo kura evidence che se obayi ko ba bi bebre ni nyina wo ko di bem bra na ntu hwe wu so e se wo se wo evidence nyina wo do dura ya na wo do evidence a kire evidence ni o na dis ka obo man skere ko to powder ba ye tuto ko bi go na ko na fe de mo fra me ye fra wo so a wo peta fa ko o peta wo kire sen wo ni evidence bia hu abaye wo se wakaka na num nsi bia nim o timi nka no ba ha ye be kire na manaka ha wo duri gewe wo be ka wo diri me wo mamu mienu en to asase wo so na wa wo so wo hwe wo na no na mo ni di wonam no ni di wo so de wako ba bi wo di bem wo de wako ba bi wo di bem wo de wako ba bi wo di bem enti wo de wo ba ha de a fabra na yen so wo paka mu na ko fie mo ye mama san nyina anti se wo abaya de wachi nyina se de wa ble na ye ma abaya wo ni se man fo ko ba bi bem because wo ye wasade na ka wo ye wasade we ni ko se ko MTN ho opa mo on check the balance o check ya ayi bia wasande bia e be yaba o checking account o checking account ma sika bia wasande ma ga we bia e be ba mane ko MTN ho bia ye nim ye be ofa mra e be yama no wo isu abaya kwa e kan bia be jo basika on so ko ara ko bi mama no o ko ana ko bi mama no o nya sika atiska ko wala oba ho de na we ne ho de echi o si the news ade woni no wa ko no se na news ade o so opeduabo woni no mi no wo se opeduabo aden woni na ntena se na woni ne benyim ni nyina wa hu se bia opeduabo na news ade wa yusu na wie wa hu se wo ni hwe woni kama fo bia we maami bi ni na chi papa bi ni na chi ba ho ba ha no de asem ne be ba ni me da se ebro eja kwa me no e ba na ewo Kofi Poku sebe we be ma yeti ha ye mema te se wa me da bia meka we all know the pains emema kum ememe bre we know sabre sikani system ni mu ememe bre kwabrane be sori ahomachi tututu enye bibia ntie o de ne yire ne mabedie nti ememe bre na ni nyina mu no sabe wa hauba amane ba ohunu wasam ka enioma tumi ko yie totoso de mawo na wo ya wo ho hia ni stubborn proud woji di sabe wobi kura be hu mobo na wa ma obi wobi be hu mobo na wa ma obi enti wo de yemfa ne kura sa adwoada ye de amawi na wa ama ye de awura we yanim na wo ba ade ne bo a wo hyei nyame aboa wayika sika Kofi ye chewa anyanyambia nipa ma post station ho ana be ma dwenentem dwen think fast se woni oba wo a se woni bia hwe oba onene kasa oba bia naturally medinki akasa asem wo afidie soda naturally oba bia ni nsade but agina de oba ye de be provoke say ni nsade spirit no e be pie at once talk to oba emotions talk to oba ni emotions so kasa kire ni emotions yantia kwabrane wono be ma 10 gram o macho o hwa na ne macho isoso na no obi ka kire me se makola no ofa grandpa ka kire me se na grandpa sane on sane musonka o ya yi kakra nka obebo pa na se dabi macho adwuma de minsua macho adwuma pa de kraji be ka kire se adwuma be na o ye o se me ye macho usu adwuma o se adwuma ben o se macho macho adwuma yesua talk to oba ni emotions mini bi mame adiyesi kwabrani o oba ni se sebe obadwam Central Market adum no ne nam Roman Hill okọ race course bantimedwam ni adio oswa kaya yi pa eno oye kwabrane ada okọ anu de akoye aduane amnadi no de akoye aduane amnadi boy ne kwa galamse mu
na wokonya akakra ye ne ho se oye oba ne basabasa no na ge ne se me ne wontina bio afa ne wahu se wahwera de pa obepa ge ne chew wa afidie yi so ye fra ge ne gina so no no pa ge ne chew wa afidie yi so hwe kasa kire oba emotions yeah kasa kire no na wo de wonum asem nye oba afraw na wo ka wagimi ana wo ye kwasea bema ya wadie bi wo ye menase wo ba Krobea Asante kotoka kasa mu a ye se ye frɛ ne dwedwewa ingresi ni be ka kire o se ye frɛ no Adam's apple oba obi oba nya bia ye kompo eye yare se wo ba nya bia eye kompo kire wo dwendwene ne ho no kopagari na asifuo nro bi no no nonom na ejina ne well being ni yie na aboa no bema de obi ene tua me mu ine tua hayi kwabna ne eya mene wonsem kakra wano eya dodo ye ka kire oze bema wano eya ne ye me de wo ya meye wo hwe ne fa bi eye no bema ehuma bro ni ho mawo mewura dwene wo ho mene kura ye kan bro fo sei Ensure yende. Do we swallow ensure? Why not swallow ensure by we drink? Oba there we there ye whole research mame. Ye whole research mame. And now we me ba United States of America na owo. Dodo na anim say ye fra Doris. Oba pa Doris o USA. Na anima na me de me fra. Nana o ma me da fomu ebru kusewate me manu abusua nyina yakọ nyankopon ya adomo a kwasi ada ye 3 August edi animu yi na wudi o ma me na wotweda oba panyi amase wa abunsu aka cassette wudi na wotweda wa abusua fie wo kwa abere Kenya ase ha oba pa Doris awie wo ni abusua nyina me mamo yakọ nyankopon ya adomo a kwasi ada ye be ba abijawo na wadi o maame na wotweda ewo Kenya ase ha awiai ajeni mbuati abedu oba nya ho abotre wate nyankopon ya adomo a adwada obeba ha owura no obo wa mawu anamone yesesi etu no ibetu se oba obenya sempaka ne to asumuma ye nyina ye ntem asomdwe ba ye ni haw sabe ye mema na se ode sabe papa ena ebe bojeni mu amana se fita ye kese de ya ye ntumi nsoso ano na ye jai de amade sesi ye jai wate ko akoma to ye mwate badawura afutu ya mede be ma onne free na ekọ ene se susu dwene wate utie de America no susu dwene wo dwene a emfa na mo basafa bi enka otenten hu wo haw na eye kese wo dwene yade na eba yade ne bowo a wo akosi nioma ba ukoto nsuo bi ana ukoto nsamna ba mankwada adidie wo na ada hoi enti nkwada no be yedai mawura susudwene na wo dwene dodo a wa hwe ya yade ahodo be wi ase no na wo safo ekoyera edi asembeba enti susudwene wate eduru ho a ibehunu se ne yebe kroso wate se ewiase mu ho ade a yede ye wa enya wo de no eye mfa ndi obi ye mrantie ne ewo ekwan bi so mudi buye ma na kwase a so man hye yie no man toto mo ne amaye no man nya isa ade na o man twem ho afri ho a abri bia no omo be chinchin akosre emma ne se omo fo mo bone nche omo mekọ akakopem no masansa omo chi aba oni oba atena ne na wo mienu ne so no obeka che ne se enhomofra ne nya wo ma ntanya ade a obehye omo ati sika kwakoye oba afofro ho ade na no pese ubu oba ne kwase ana sa ubu ne sen bone ben pa no ba ne dia ya wanu nti wo ode ne fasa kwan we so na oba krono no so kokoye ne ho ade ti ade ya onyonko na se untumi nka sem papa bia wo ho onyonko ba ya decide we ya di na ya wo de na ma ho kwan se anya wo ho ade na wo kokotena wade ase a eda wanim etwen se wanya sunsunsanso a wasefo ebe ombenya esunsunsanso
waji bema wadi nkwasi asem se agina tum se wukunu mofra no hwan ne nkonkɔhwom ana abra no oni oba no eye bibi no no onim se resource ebeba wo akire mema ne din sem hu na ya mummie ma no na mon kan kyerɛ no mu hu se ne omoye no enye no mu de adi obi no ombetumi nso de adi wo nso ade na ya moye sa eya na mama anyonkofa kra no aye din kra ma bi mu so mmagi atom obi eka so one ne betena kra sa nipa ne kra bia na onte sa enso nam nyama bia ya mo didi ema ne nti ekwan bia wo ne omo fa so nti eya na nipa na abo ebia na ni monyam bia nka eba na akwam nhire bia nka eba na akwam no abo ato agu ade momye hwe sa de ni ye ni esiesie na emoaye yantutu ye ni amaye na de bia ye koso ni ye bu nkofo kwasea ye chiti ewo mo so man nkofo fo ya mu a emoaye ye benya no me ewo so na ewiasi se o tete oba na obie na no ka bibia etumi nyaw wo de hye obi otie ne yire hye abrabo bia obo hye na abrabo ani obi a wontie ne yire na oye ne oba basa ode ekwa pebia na ode oba afa so hye sani pa na abrabo obi omu oba bia no na abrabo nye ye man ye abodie mu ka akire ye soronko bibia e be fi akomam a e be ka bia no be ye ho ye ka se obedi ya obedi ye undi ya unni ye wabrabo be asa wo ye den wo pa kosoro brafo e be nyam nti ye bibia ti oba eya mumie hye ne ye pa emma ene mofra eya mumie hye ne ye ni an hye ne ya daachi bi no e be bu nkotodwe esu apachaw enso na ye too late abusuya me gidi se wafa wofutuo me so ma fa me de yen share ni en like ni en subscribe na emma renfi se obe drop e comment no e wo comment section honom ase honom na meka drop e wo honom se ni ame so menya wofutuo a wonya e wo story mu me de besia se da se nenso ye besan so ahia aha ye emergency Ghana TV mo sonfo na akosua me na me je medwa na me de dwumade e ba wa kwam da se nenso ye besan so ahia biem makram. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secure, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.